Abusia Kenkan meso wa wo TV on YouTube ni mesrel eye dwumedi foforo kra kota foforo ababeto nsinimu eye akan anansesem homatete tidi ni bi e na na ye jebre atobre a ye be Kenkan e de asomo ye be ye ni ti ni obroni fe ne chapter no eye na watch bia e wa wo TV on YouTube ti yesrewa eye na waka ye homa ye de dwuma mprempren eye Oba Bone Dane Francis Aubrey Obiri e na otrowe chia ye on our TV on YouTube na kan ye ho e wo Kenkan dwumedi so abusia ya mama kwaba our TV suni on YouTube e na wo rehwe Kenkan dwumedi e de besommo na watch bia na braso se ye ba na ye de ba bia wo bia ye de beto awo e wo ho no homa ye rehwe no e ye Oba Bone Dane homa ni ni e ye Francis Aubrey Obiri e na otrowe na watch etie bi sini enti ye wotie bi sana ansa na ye mu kompe na nse na esi wotie bi ni ye hwe tie bi ni mu ye hu sebruwa na nikun ya opreko bra wo fi okonfu sisi bri si ho e bai no wo be twen ya nyinse na amba enti na ye how pa e de ma ware fi e no bi kire preko se onko no hu di fu Abraham e wa hu na nyanfa aware fu ko na ye mu adadi ene mpai bo na eden bi so mia wo ngani osimeti e na bruwa fa ye fu onyankopon aya adom asie bruwa asomdwe mu wa wo afa ne ho afa ne ba enti yenti ase e wotie bisa den ni bisi abusia mi dingani awo ya ate mana mpanyinga kan wo se yenkote waduru mra enuane ahaban nso enya ahaban bia na ye duro mesra okoto foforo kra de ababetu nsu no mu ne ye Awo TV on YouTube se wo pa adoma nkoma semate abakoma sem tetesem anansesem ne ye rekoso ene omanyi mu nsem a mesra ko YouTube na hwehwe Awo TV yen logo na ye black and gold se ne be ya wo nyere nti no yen de ne ye black and gold mesra wo hu a wo be se don kokko bi won ten honom eye subscribe button no mesra Fabose wo ho mame kindly hit the subscribe button ye da si bebre ye ma akwa abanso enoburu wa tanfi tie biesa akenkan no ni enne fidane na awotwe a wo akokua kofi na eja preku a hyehye se obeyi na ma buru wa afi odan mu atu abofra ni din opanyi preku akoto record changer foforo ama sa abedin tui emrosa te sese na apo bia fanta ene ne yekeka ho de bra na yire yafunu di abosumasia pe na ototoi ensanfufu nso wakohye hina nan ewo betwani kwa minimbribi ho asanumfu di adanse se obetwani kwa minimbribi ensanfufu de ensa biara nto no wokuba ase ho bra onyamfa ansane nufie ye no na omanfu ahiare twen no wonkwankwa anu ase dedawo obiara kura ne kura te ho retwen so nye pue pe wo boje ne so ohimpon bi wo a wo hu anye hare no na ne a wo hu sun yara nen ya opreku ne jakwasi asawa ne na kwache wa bedu jojo wo bedu ya nche na buruwa awofo opanyin ya manso ene awo ado afodro nso fi bedu krom bedu yi eja asawa reba no ona ebusia panyin kwadonsia e de bae adofo a woto nsafre won fi akwanti mu nyina nso bedui yawda dimre saada no pe ni behwe ya opreku fi srade esongu dem semode a wobo anansesem a woto asawa horo ne nsirihe a woyi bufem na esewani preku namfo ni di ahoho nani kakra wosre kwan yodoma nkoma nompe ekogu won dabre ade tia nopa no mpanyin a wore bebo abedi ntini hie mu preku namfo benu a ye kwadwonimo ene kwame asansin so bai preku de nawofo ene ahoho ni tietiai enu eti no oma wode konkon ketie bien ensu biakowo mu ebesi ho afa abusia panyin kwadwonsie de akokora na odane na kwache wa asreso no preku kan se ode kofi ereto na akora wo frɛ ni nyima no afei oso kura ne nsam mmorote tumpan biako ene sikasi de aduonum se ne odereti abofra ne din enen na anu sui no akora nsia ma wo hwie nsane bigu konko biako nya na hwi ni mo kan se kofi ni maako waba tinase na metere fa nsanko ode nsane bi pu na tifi na ode kakra kan na anom princess kofi ni maako wusensa san owie no
Osan fa akonkwa nsu wom na odi bi ka akokwa na no mprensa saara se kofi ni maako wuse nsu a su abusia pen sia to akokwa ni din wie no odan ne hye ne nansa oma wo hwie nsani bi ma no modi yi apai se Chedi ampo kwame ye kire onsa ye ma onsa sase ya ampo nyina mo ansa abosom pimpim abosom haha nsa sufra nsa oyeko abosom nsa oyeko nsamafo mumeje nsa biobia kwa na mafremu nyina ana asare nsa ene bone se meto nsa fremu wara mada roma ya prepo ene wadu ni peni fisi na wanya na pokafo na pokafo amede ma na nyo bia se ma mo ne na amabuwa one ya manso ene efia kodo yemuba ana ene wama yo babere ma ya to bi ene babere mo dia ma ye ya edin kuma ye no sire nkoso sire yedi ede manene wo kofi ni makwa yade abofrai ato wonei ya sire se obi dina na egina ye pa na wa be yo titiwa da chibi obesa wosu ama ye ngware sire se nshira no koso na o me yo titiwa obi tumesi anam yi ene njabi ye sire manene ayatudi yesren koso ni yedi edemano obusuafu bi on pa bobra ye no fa haman sano enkoto biase o yo be ye bia enkoso da ne da man na brabo nsie anya from na biase afana ni na entenenka yesresrano nshirano mama na brabo enya krabehwe da chibi no abeye ni patiru e de amoman e de wiase afane ni na wei eni sira ne esre e de mamo na mompaso owie ni begwafo ne ma ne mo ne kasa wo hye ne kasasa na afei wo hye begwafo no nsu bi prekoma wo kotase niema besisi igwam ho afei ofa na adamfo asansu tiame na okan se otiame tie mentu begwafo nentu me yiri buru ase obo ade adawroma wawe afa no ho afa ne ba man na yeri fini tan a mikura me nsem abofra ne kete ne nisumi bokiti sapo mpopa ho inkufrowa powder entamasro ne fema huru wanum brode atifie biesa bantie atifie num mrose tumpan ne ne me keka ho amuhu wa ha nyina ogwan sapati eni sikasi di mpemenum sene amediri fi meyire tangde ayo ne akokua na baadi onen otia me ne dia asem ne tu gwawie no begwafo ne da preko ase papa pase wayi ne hu adi se oberema afa begwafo no nso tie buruwa na ne bedi maako ade oyi sori a sidi aduonu ofoforo sori a sidi aduonum ene ade no kwari mu wo hwe sene na sikari di ahim wo gwam ho a na ya ahom ka dodo opanyi bi akwa wo fre ne katawode so ema asem bi sisi mo atu se wa ahwe ahoden mensa wo bobrapa akora pe wo die bua ise akora na mo frasem ben na woriken obi betumi ahwe no dama wo nim ni yiye aden na pe wo de de wo de atinye saa akaka bensa mo di wa ha onyo bia nkantre no de ko bobrapa wunim se ho de atantan se mo ntwa wo mani so wo se okọ nsanse koye ehuhu so biare ntimi fa na atinka fam ehwara na wo se abrante wa bi sore ise ono ne de boani bra men senti na hore bese na no refre ni ndu no amunu mu hwara na abrante ne to twere hyew bi wo na ni ase se po
na ni so pa ni da no hwe fam ye biako na ni gira pa ne fa ahe kremu atonsi mu awuse ne batakari oni no nyina na hwe fam wo kanfo hwe abrante ne hwe no de na no tutu fam a enya no bi ni enu ti na wo so yare no wo nko obi afunda wuse wo nko ni okuafo enu na da ho no afi de ye ho beto ye nkakra wo krom ha do obehunehuna ye no mepe wo de mekwa akofre danfo na ba ansa na wo betigwa no ya preko na jada abegwafo na se papa wo dra wo yi na di ne mu ahoro a wo de bu a wo no ho preko so da wo ngase no di si se wo re beto wo pon na ebefi ase awia no ne bi senti oton se hie obiara abedin to na timie pi ya wo ye preko ni buru wa adofo no ebebu aduane ano esan se mukase ho senti wo si abo abisa saare bisa ewa duwo ho muka biako ye mode biako ye fufu de ena ne etwato no nso ye nkwan de bre biribu aduane ano na afoforo nso retwi nsu ne ogya bafie ho se wukohu aduan dodo esija so ne nkwan ani srade soso ene anankum edi hu enwursi a na wokon asetoto ebo no ngebien no na wawie aduan na siesie di wo ho kama afei won a woton safre wonu fi asi yi wom ti miako ante kura na ofie ho aye mato wogusuri bonyom na wore saw no wote yagori bi nka wo behwa yagori a wo frɛ ne misumi wude ma prɛko frɛ mu no ekamia yese nipa ni nyina de asaw kohia wo se agori mrante ne mmaba de a wo ngori ho kura osram pae a na wota agori edidi wo mani ni edi asaw no mu akoten se wote ate a wo mpa enti edin a wo de frɛ sa asaw no ne se wotamfo sia wa asaw a wote ate a mepa tini aprɛko yan ni dono se wasia ba oni ntamem wo na sen na dono hye ne motie mu na ori nyan a wudi sika nyina bɛkyɛ no ene de wori begori amatene kafo ya odi ahye na nyam wo nyina tena ase wie no prɛko bue nhia mu na no se agyanom ne nanom mrante ne mmaba ya hia mu wa ha eye mahunwahu akese sede ete se aba beto yen obi bebi sese na jejeje ase ne den you esese ba ne saa mese mu nyina mu ni me ne me ho kafo buru wa atetene mu asem emu haw ene yaw nyina sene ya hwehwe oban firichia pi na obo aden ne mu adaworo menti yenya binne esese ye de yenani enne ne na awotwe ameyere wei nti anopa ne yetu abofra ne din ya amane no nyina ni ayediri si abedintu no tenfi no so ene apontu sebe me ne mabusianfo nkuto hyefie ha de yenani a enye hwe enu nti na yaton sa afro manfo nyina se wo meboa yen na ye nyina mmomu nye yenani me da mu nyina se esa mama kwa aba kasa neti no wofi ase hye nsa no sabre no na record changer no erihunyom won a wotete ho no nso se wo bo wonti nkwara ni be hwa adefu akosi amansa ne akua percent nchen da bia wori di seku yakosia se die ne mafu kire bio twase bi omosa wo no ala wo kan bo ko se ya ye mreso ne ko kete dance no eni o se ye mrecho mo fa na ni bi tete no enyem na ne ye no ne so wo fa so be brese de ne mafu mo ye no na afi so kai kabasta ya ne ye pam no tete bi enno na se omo pam na apoka wo ni bi omo ka sampo insanum ni mu ara wotete nkate a watew ene atoma wode asikiri samatew no pap abi afi wode aduan na nkasa ataato won a wodi fufu no wo ma wo bi na won a wonni no wo ma wo ngemo ne fro huhum bi adidi na chi no wo ma kwan so bi wo afutu sem a otime depa
Opanyin bi a wɔfrɛ ne Kwasi Amane ɛna odi kan kasae. O say Enuanom a yɛhyiam ha. Ɛnɛ yɛda soronko ɛwɔ kube ase ha. Efi sɛ m'ani fi yɛ yi, mehu tamfi a ɛte sɛ bi da. Kakra me wɔde ma warefo ne sɛ, awareɛ ne kwan ware. Ɛno nti ne yɛfrɛ na awareɛ no. Ɛwɔ mu ahintasɛm bebree na ɔdasani enwie ase te da. Sɛ mo aware bɛyɛ o, ɛnyɛ o, egyina mo ankasa. Ɛsɛ sɛ nteaseɛ ba mo awareɛ mu. Monkae sɛ, ɛne ne abien nna bɔn. Sɛ mo baanu nyinaa yɛ mo ho anyansafo a, awareɛ no ɛnkɔ so. Atwe abien brunwin. Sɛ moka mo ho bɔ mu a, ɔtamfo biara ntimi ne mo so da. Nea ɛbɛn na etwie. Ɛnyɛ den a akasakasa bɛba mo ntɛm deɛ. Nanso, ɛba saa, mo ankasa mo nsiesie wɔ dan mu. Mo nsi mo ntoma ago nhata wɔ abɔnten so da. Mo ma ɔdɔ ntena mo mu. Na ɔbaako ahia asɛm ɛnyɛ ɔfoforɔ nso deɛ. Ɛno ansa na somdwe bɛba awareɛ no mu. Mesrɛ, bɔrebɔre nhyira mo paa. ne kasa n'akyi no nipa bebree sɔre de afutu ahorow pii Kwasi Amane de no. Afei wɔ ma kwan so obi wɔ biribi de kyɛ awarefo na ɔmfa mmra. Ɔkasafo na no si na akyɛde ne toatoa so waa. Oyi ba sidi aduonum, ɔfoforo ba sidi ɔha. Na yɛsɛ akansi bi. Obiara pɛ sɛ oyi bi ma ɛboro ne nyɔnko de no so. Ade kyɛ ne gu so no, misumi wudamfo no de agori no ɛhyehyɛ so bio. Pɛni bɛhwɛ hɔ. Nipa saw ya kosi sɛ ntama ne ntade a wɔhyehyɛ nyinaa dan fifiri nkuara. Asaw ne gyina mu saa kosi anwumiri no nsia na wɔde dwumadi ne kɔɔ na awie. Saa na edwo na ragofo ma ne sang de agori ne kogyina abɔnten so. Gori ya kosi ɔdasum. Kurom hɔfo di adanse sɛ tanfi ati sɛ bi ma kubi ase da. Awie abusua tie biesa Oba Bone Dane ne de abawie. Ma mo nyinaa mo ɛne hwɛ a adehye. Abusua me dinga ne awɔ yɛ ate manam panyin Akan. Wo se yenkote waduru mra enuane ahaban. Nso enya ahaban bia na ye duro. Mesra okoto foforo kra de aba betu nsu no mu ne ye Awo TV on YouTube. Se wo pa adoma nkoma semate, abakoma sem, tetesem, anansesem, ne yerekoso ene omeyi mu nsem a. Mesra ko YouTube na hwehwe Awo TV. Yen logo na ye black and gold. Se ne be ya wo nyere nti no. Yen de ne ye black and gold. Mesra wo hu a, wo be se don kokko bi won nchen honom. Eye subscribe button no. Mesra Faboso wo ho mame. Kindly hit the subscribe button. Yedasi bebre. Yema wakwa abanso.